Hiob tie aduanan mienu. Ena Hiob gye Awurade so sɛ, mahunu sɛ wotumi ade nyinaa yɔ, na worensi wo tirim bɔ biara kwan. Hwan ne deɛ onni nimdeɛ, na ɔhono afutuo ani yi? Enti na meka deɛ mente aseɛ. Anwade a ɛsene me a na menim. Tie, na menkasa. Mebisa wo, na wakyerɛ me. Sɛ aso tie nko na metee wo nka. Na afei deɛ, m'ani ahu wo. Enti na mepo me ho, na mennu me ho. Dɔteɛ ne nsom mu. Na Awurade ka nsɛm yi kyerɛ Hiob wie no. Awurade ka kyerɛ Temani Elifas sɛ, mebuafu wo ne wo mfɛfoɔ baanu no, ɛfiri sɛ moanka me ho asɛm a ɛtene sɛ makoa Hiob. Na afei momfa anantwinini 7 ne adwennini 7 na monkɔ makoa Hiob nkyɛn, na monkɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ma mo ho. Na makoa Hiob mmɔ mo tiri mpaeɛ, na ɔno nko ara anim na mehwɛ. Na me ne mo anni no mo nkwasi asɛm so, ɛfiri sɛ moanka me ho asɛm tee sɛ makoa Hiob. Ɛna Temani Elifas ne Suhini Bildad ne Naamani Sofa sim kɔkɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ wɔn no. Na Awurade hwɛ Hiob anim. Na Hiob bɔɔ ne namfo no tiri so mpaeɛ no, Awurade da ne duam da no. Na Awurade de ade a Hiob nyaeɛ no nyinaa mmɔho mmienu maa no. Ɛna ne nuanom mmarima nyinaa ne nuanom mmaa nyinaa ne wɔn a woni no kane nyinaa baa ne nkyɛn. Na wɔne no bedidi wɔ ne fie, na wogyam no, na wɔkyekyeree ne werɛ. Amane Awurade maa no baa ne so nyinaa ho. Na wɔn mu biara maa no sika dwetɛbena biako ne sika kaa biako. Na Awurade hyiraa Hiob awieeɛ sene ne mfitiaseɛ. Na wonya enwan 14,000 ne yoma 6,000 ne anantwie mpam ho 1,000 ne mfurumu abereɛ 1,000. Na onya mmabarima 7 ne mmammaa 3. Na ɔto ɔbaako din Yemaima, na deɛ odi soɔ no de Kesia, na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no de Karen Hapuk. Na wanhunu mma a wɔn ho yɛ fɛ sɛ Hiob mmammaa no asase no nyinaa so. Na wɔn agya memaa wɔn agyapadeɛ wɔn nuanom mu. Na yɛn akyi no, Hiob di mfihyia 140. Na ohunu ne mma ne ne mmamma awoɔ ntoatoasoɔ 9. Na Hiob wui, na wabɔ akora, na wadi nnaame.